Mammy over. Mammy, now then. I am quite for money. Hey! Are Nana dear me when a day. Mammy made the arm and pesa. I won't this. One pa. What do for to sew? And then the wafa can tell for second. Say young coffroom. Who wouldn't have chair me? I'm your coffroom. Hey! Say I can't summon than yampa. Hey, so already, oh, yeah, Picasso. Any papa will two for Sapadiono. One cassa, Mamma Dana, Mamma, and can't summon women Pesadi. Mamma, yes, your back was saying, as a son, Adri. Now, Master Samadin say, I feel the idea and no man in your day. If you know, you be any be. Me, I'm a no idea. Now, me so. Now, what baby? Once a minute, I do your papa, me, and I'm in our house. Sabi, your corner, so when say one fine idea, Bonsambo, pa. No, me uncle, why I did that be I saw. What's it? Ah, young question, hey, right, poor. Mammy, Patron come call a dear Sempa in field, what a Roma. Who could dear Sempa him feel? Patron, me all one anchor, and I say, me could see an announcement. Omumu Mate. Me papa na eja ase hin okuma. Papa na eja ase hin. So dear. Ma me fa wonko. Na me fa wonko chia no na ono ndi wani mu fa wonko na na. Me ba se yo. Ba se me last. Why? Na no Michelle. Baba. Baba. Babu. Baba Bodom. Papa. Aden, assembly. Asa wani munya mefe. Papa, me twin to kan so ba no. Isi abanti bi. Wo hwe na wo no bi ofiri prom hase. Ushi abanti bi. Na wo hwe na wo no bi ofiri prom. Papa. Eno wo sese. So ko he no. Peso ko he no. Na mpa chen so woni machi. Na me den me sen sara me bo amane ahese. Onye jasen so safa. Ampafu. Oso peso ohunu na. Sa ampafu hanya ahemfie. Na wo na wo yi. Eno an se wo do ani kura kire ne se bia. Na wo bia fa. Ebi ehuni pass ma sikura busa no. Na wo akodi na sa hanya ahemfie ampafu. Papa, instead bia ka se jasen na etutu ohene bibia. Na me sen kam de kan de ne be kira wansa. So se fata na ka wa wo de mako. Waka masempa o. Se bi bai wunyi nyansa pa o. Na se futu amede ma on se da wutirim. Ya se hinam na mtutu ye friends ahemfie bibia ntutu ye nyina nti obi so o hia na. Na se ne se jase hene. Na tu so ye wosi na jase hene. Na se ne be se mi enko. Na otua opa. Ende se o wai. Papa mde manjam dia ka se na so. Se bia nka ho mpene so a makwa wo na tikwa pam no kura. Mo wa ya de. De tie ne se enko wo na tiko. Wonya de na ba nde na wo de na ba. De tie se wiase owi no. Empanyimfo kra se de hoho na chichiri kuro. Ana Yantah pam hoho basa. Wo ta pam hoho basa wa bra. Wonya ntina no disam enya hu ne ho mpupuye bi. Se odi pam a na fiti wa so wo ntina pam na. Dako be pam oboafo. Sa na tie wa sase so. Enti hoho de wo penhira ye di hoho ni. Na emom no wo hwe na akwan ba akon bienu tie na no disam ne ya na hu se wo se pam de a ene anyi da nim kura. Aha. Ei, me bai. Wanyi mi nyansa pa. Ko friend group sisi wa. Ma hunya. Ei, ampafu. Wanyi mi nyansa pa. Yo.
Ampa. Hey, Ura. Okay. Me Sam wakwa baby. Me Joshua Buru. Wabre. Nana, pa. Where the mweni, unantisi. The frost and Afrane. Now a man you could him. Na wadaro ma wede me kuma sampa. Namba cho me din di body. Edin bi Me din di body. body. Namba cha. Na me firi nsuo ne gya no hwa. Na kuriketu obi wo ho. Ana de tene se me sora ho ma che kofum. Me ba na akura no ahia ma mu ni panyina ahye. Wo say Me sora ho ma che kofu. Na me ba no na akura na ahye ama mu ni panyina ahye. Timi ameti we minimbo nkum na me nifa. E ka ko sise minimbo afo bia. Tina matimo kuri nka. Dia sempa kuri. Na am si dabi. Babi aduru mani aye me hadodo. Na mpaninzo si Yantah afakonja ni mibase. Eti metu batana mabadi asempa kuri mu. Na me de ma ha obedam mabeso akire kumu mpanifo. Ebia na mohu moba mamba bia atena. Mama ni anu. nti bimbo. Se wa wutui. Wo pese o kire se ukro nyina ahye. Ama wo abusuafo nyina ahye. Meboa. Sa pepepe. Ah. Owura. Na ukro mbusum no. Madam furu na no ye wado ye kesiesi. Na wo de wan hye bi. Me sora ho ma che kofu. Nti me ba no na asi. Owura, udin bi obisa o si e frost e boadi meboa. Opani ba chan. Boadi de tiense asem nto ama ne nwa. Empanyimfo kro kasa bebu bi se ba akofo ama no bo wa hunu bo ana onim nyansa. Se wo nkwa na ofuru kro maba. Na wo ka de wo kan. Me ne ho an se meka se wo bo ana se yampa. Oh, nana. Oduma. Se me baby wo ti fa du mi ti mi twontro. Me nka se wo bo enti na me se me nto ama ne nwa no. Me ni kro eji ase hene. Ana wo so wo hwe wo hene meboa. Nana ba chan. Enti de tiene se me do be ko hene ho. Nana ba chan. No akobo nkura kire ewura. Ti se ewura eto na sum no ka se waje no ma baby atena. Me se me ne hwan. Jase me se me ne hwan se be ka se da bi ko. Me da se ewura. En mun ko to je na wonya nya baby ntran. Ah samu. Eh. Ewura boadi. Trasi wonya nya baby ntran yo. Twi na me kan woti ni me se asem ya me se wo ka kire mi a me se enhye dan simitrim san krokro na akobo akire ewura me pa cho me firi kro na eja baabi ena me kromfo nyina hye be de ma anhye bi ena me se me bepe baabi atra mate bu kro yinka ato ewura suma na o ka se wo ma baabi atra na me se me ho de me se me ne hwan aha nti obu nkotodwe damase a wa hwe ba akire no ba obedasi hunu na de chense ma hwehwe de wo kan se kurujasi hini de ka me srewa edu wa na me bo mama ne ya fa betu so na bo wa mama me srewa se bi mpredi asa ekuro mo na me hu bi na mo shi o sam an shi o enti o ka se me ya ko ewura ho na me fama nkotum bia me nti wase wa ampafo me so be he na fa nkunya sisi o ma me na me ko ewura ho aba owura ma musu na wa di machi Emmanuel. Nana. I'm ready for a shame. I don't want to be. So Afrane be on my class. Then you're bonnet. But you say bonnet crank. Pia. I brought you now also open baby. I swear. And I was a man, I say, yes, I'm so boo. To be friend more. And no one till I'm a friend. The sempa. The sempa here. Monica say you. You. Ana no mada woman. The same way ni die kasaka kra. Asebre wada woman. Me die. Me nana doku adi. Anka misusu se. Mani baby ntena. Ifrisa nana. Se dia wo.
kurotu atwa enwo hie nyina wo bia nim se na wo yam ye wo ye nipa bi nso adwen papa wo tirim na wo bi nim bia na ensuwa atwa enwo hie abosom wo do atwa enwo hie mu bi ena ehye dada ne ho aba be so wahwa ye ntimi ho enti kame die madwene mu ne se de wahini esi kron a wo bia nim wo no mane baabi no ntena na wada wo mama no esi nana hima Monica sa ura wodi adaru mama sro ni jina ben so mate bin tewu kakra tia bida si ura mi ura adaru ma gedi kan no hene me hima na akasa nti me gina no si nanso mi ura me so besusu ma adwene ni mesusu se abrantie no ebeya mi ura nka ma ye mpre ye ho se ye ma ne baabi atena krodua mu na mpo ne senka menya mpo a mi wura mesusu se ka wona ti kopia ne firi krodua ma ma ne nko mi wura adenti na me kasa empanyifo kasa bebu bi se fidie bi di kirama mensen se bia bo ayi ne se bu ami hu yanka na no se bi mpre dia se me hu yanka ni aduro me hu yanka na akachi abrantie asma obeka yi se bi mpre dia se onum kan yensu enim tie mi wura me kwati ameti se me busuafo nyina ahye eye de na wo de wan hye bia me de mi pie ko wura mo se me ko he me ba no mu nyina ahye na me de me ma ahye bi da maba na de ntine nkrotu atwa ye ho ahye nyina atwa kro ho ahye bebrebe nyina no wan timi ankomu bia se ye kro bia yi na yi ma kasa wase bi wura wo ye obi a wakoma pa bia no wakoma pa nso ntine won se ene ohene de odo timi kwase de tie bia no obema mba bia tra mi wura wada roma me de mente hu nie menya pa dia abrantie no nka mempre ho kra so man be bia tra wona ti kono onko mi wura ai wa hema ma dwe no yase me se me tie wu yi a yampa man ko na no na manu gusu yi mo yase wuri so ni pa boni ni pa na ato sa no adai mi ye de just nti sabe obi a wotie kunwa so na nim se mpani se bofo nim so ba bi ado tra ko re hu yi nda se do na me kan wonim jonko ade be che so sabe ni pa wa ba ye pe ba bia ma na tena wo se yempam no man nko ohina atie kunwa so de wo ye ni ran ani ran yi sei eya adwen asem na ewurade ato na me se me ma adwen no wa adwen na nye na me ka se nye enti wuti we sabe wonim se wo ne de chichi kro menim pa na so wo nya wo bia na wo ka ni pe wa ba bo na ma ne se ba bia wo firi no eho no mo ahye ma se busuafori na se ato na so nko hwe no wo ko hwe jama so ana se ntome so ana se nuam ana ko hwe abusuafo no ya ko hwe o mo ya ko busa kontri yajo wonim se to da bia na okasa na oyapa en say asema me gira se American meti American man ka se nko hwe dua so ana se ntome so ya ko hede mesi ye wura nhwe pa da ni to fom be ya won pam no na ntome ni won ya wo na ye wura na ni da soro wa abroma wo kwadwe pa therefore me susu se ebe ya wo de wo ye wo na da ya no ye down pe be bi man ntama ye wate Emmanuel ene me panyu fo de obi aka wo me di me twa obi ano mo so yo de tia ne se abrantin e me no ba bi tra piao so yin baboni ni o so ye di ni nyina ne ahwe ni nyina ne ahwe ye se be hwe ye ho ye na ya me ni adawo se de be ya se ni boni bi ni anasa adwin boni bi won tirim a ebe hu ntam itino mesre jase me tio mesre se fa no koso ya awoda no mame ya nura adaruma me nse de wakana pepepe uji di so be ye na me wura na kasa me ka no akwagu na apia o na huriye mo jampa ni tirim Oso ma hu ne kwani ti se mo ko be na o kra ya brante kura ni mu nante bra ura ede na kwa no
na wada wana me hwe edane nti obi a wo ba baabi a me be kiro baabi wo twetwe mu na hwe wo be perfect pa baabi a wo be perfect pa o ko hede na wo wura he baabi a o he ka se me mpamra na e kan sei e me watan ye eni ha uti de me kan bashameti aha na yewura gina hoho se baabi atwe wo me ne ko hwe nse uhu se hote o sa ko hwe bashameti hoye kama sa hwe baabi atutuani hwehwe fi ha wo kwa hina o prepa me se tutuani mi ka se tunai sa won se utwetwa wani no se ha se no mte me pa chaw yewura wo mpefi na chiwade ni fi edi se de oba ye na fi ha se eti na ha ye kama no me pa chaw bo adi o se hwan ma fi ha nye ente sa woti de me ka chiro no bachaw me di me huni di huni se bi predia se bia na wo no se wonni huni a ha de yewura mpefi me pa chaw pa nka se ntia o enhwe me ko sa bashamati ebio wahu dan no bashamati me pa chaw enfiri ha wa bra bibia firi dan no se emma bu baba akokora ntu mfiri dan no sana mpesam ka kusie be obeto bi fia na wa sese ne dan ho nyina senye nyone eta dan nti na wa sese dan nyina o fa bibia na odi kurochi edan ne ho bashamati me ne kama mo afenso babia yewura se me nkokire na didi babia obedo ansa na odi ene de ye do wie kura ye kan sei wa mra hu bi na nso so aba wo fa bedie no yewura se me nkokire o pemase muntia se wo sire hwan yewura aha kafro yewura me jira ma jam na agu mi ho na wo sire mi na basho dabi na den tina wo sire mi na panyi ti se me no kasa na wo sire mi na wada o ma se de mi wura ya mama no fa kotoko ko siwa na me nkokire na me wo bibiye anya wo nko a de achi nya wo nko na mbebra wo ho we wo kwa na wo cha baba na mnyina ha ye tiri kwa da ye se wura kra ka se me mfa nsuo no nso nka ho yenti me nkonya o me ka sen biom nam ni wachi Ago. Aya. Oh, acho sibla. Oh, hana, matia ma. Sia mi se na mi ko mu. okwanso we de therefore ne suma me say me fa nuane nya de embro. nana You we nana no mushira no na bebre sei oh hanom de nana ono wa abadaye ma obia e ba ni nuane dia ye fa ne kwa nana no mushira no okwa no adana sia mame mate na me anso metutu ana ma ba hifio no ba badana sia mate why okwa kan se de me kan na why mebo mode me hwie na fa ko wana oh dabi ensa me de kwa o therefore be ka se magina so na man den maje ensa obeye me ti o de wudi wi a obetimi e de aban fio ana se o flem kra me ba be fa ka se ese de na me ntimi ni nyina minim sa ti de kwa me nyi nwo na je kente no ko dabi enya ne sa me de kwa o therefore beye me esiro nti bibia ni a me ba ba da na sise de me de kan kan mate ene nana no mun kan ho mate na so bete
Abrefi. Wada. Hey. Wada. Ebi o me na. Hey. Me nya me na me se be ba betina agem from magakre ne. Abrefi asem asi. Wada di asem. Hey. Pani ko he. Aden. Abranti bi a obakrom a. Wo hu na tuntum. Tenten kese oso watre. Na no fe me hu bi kra da okrom ada. Ko dua we mu. Pacho an se Afrane boadi. Na bante wa na abakroma na me meti hai. Amakroma me ma obi ni wa minimu no. Enti wa na abakroma a me abrafi me nya hu na wa ma wadi kan yakwa ko hu no. Anokwa no. Yenja bibia ma na odede bia wo na anko famala. Oh, da bi nya sa o. Yesi ofri baabi na ba ye na okọ defo wo se woni baabi ti. Ena odefo ma na baabi atena. Oti. Bia kese no. Na be man dey spend ko be o. Sa. Me ho efe. Cha. Anyway dear. Mama me sro wada ma. Se uti wana se wonye hwe. Edu bi na wonye hwe me so hia me konko ewie yase. Maame me srew na me nko penhwe no. Na se de wusi kase oso wona haso yetuntum ne de. Wo hwa ye de me pani bia. Me srew ko kire me ntem. Na obi ankodi manimu kan enye se be ha me sere wada roma Wonkwa na apadepa enye se me nkwa na apadepa na o mu se ewiase no nkwa na nanu mfa so bo obi a wo se wutu me papa eya yimfie panyini wate ase enti adepa bia be bakroma bia no e wo se me abafi kote wo se me hwe se eye ade da makoma so ade a me pa se me hwe na se me mpa na ma prene de amamo se de ame pede a e wo se me di benkum fa ma se na edi ase no enye sa me we kire no de enye no e na ye maye ebi o ama me ba o nti o hwe asen na ne bu sen na ne bu mu sen na esitie etre me we na be kan waso etre ne ho wonwi bibia bi o wani ma wo bibia bi me se obosi ankasa me papa mpebe matuntum wo be matuntum na ma bude na ma yese aja ama me srew e ma de we mpa brafi ho enumle de hia me ha maame ade se wo hwe na se adwuma e wo fie do so a be frɛ me na me mmoa wo na ye ne tententente ye nye ne ntem se de yebetimi ama kwakɔ hwɛ saa nipa koro no wai me srew ya brafi na de obebo ma de yo na de nya me yonko ne wo no sa na ate we da won wasam di mo wampa na wo fi adwuma kwa ya ne se maame me fa makwadro me ba me srew me no nya me no na ti me fie wo na hwe me papa mame wo na anu aduane ma na papa nko e die be mam na wo sa na ate wo nim se me papa ya yimfie panyini wo nwa beto se me ne me papa e kontokwa wo fie da wo di asem da aba e ma ye mfa entokwa ntwa to me srew esan se mani abre me penipa kwa hwe me no ba be ko a ochina nkwa be ka se me bu afu me penesa me pesen ka na me ko me ne wonko wo papa nsa hye me hwiri mani nkosi mati ko me ne wonko da ye ne da dwe mani abre oye ya be sen ye nkwa na ko kire me na me ko hwe ni pakoro se di ositie na so ye dia me peni bi dia e wo se me ma me nan po me to ni papi me di pe fe bia babi me wure wo se brafi ebe ye me dia no wo se ye me dia san se ko nga me ne wo sa de passe me abrafi unu so ma wo se angu me se dem asama me de ba kra ni na kra ka mitimi nkampo ebi wo akaka ho Aden ni ma me ho efe anane papa ho efe bi wo akaka ho aden usuro wo me ho adwiri me Aden na me ho ade mbebo amane a asa wa fa no se de asa wo kra na de wani ko hu ya wo be kire me eno de osun wa no do ye se de me onim se mani je ho de me pede so wo wani twa so sa na ate me to me tarifom enti ensi da se me kwakọ fe be mo tarifom e kina nko me ko wo a me papa ba behwe na na mo ache me papa ka ache me wo so ache me se be mo tarifom de me mfa bi ma se yin ne wo na krom wo na wadiye wo te se sen kwa na tarifom a ha mo e ha me mpew me pe oso wa kwa na se onhwe me oni ska kora na onhwe me a me pe obebo me kora na me su atana ho mama ni abiro